Jana kwa. Ya se bi wo hon ma obeja ne kwai. Na enye se wawa ne kwa no betimi dia. Na ya hwe na kyena. O nya hwe fache de ho de ache na ni tirim asem na ko mu asem bi ho. Se kyenya me afafi. Na okoda. Na ya we bofa na ni so. Na kwanye se oja oba no onya ne kwan. Oja ne kwan wi a ofa ne wi o so ofa ne wi. O mo ebi obetimi aboa ma no hwan ni de ofa ma no. Na ebomo no. Na kwantita mi aware hu e wase na ye ma. Na se no kan eye second chance ye no sa. Na ni ho ye bibire mu ha na ni ho. Di sa oba ye se de abapa kan mema nso mfa nche mma ni mema ni na de a what petetu obedu do krokwa nti ne nie wo ho na ye de no ye nhwe sa kwan no oba acha wale ase akohwa wo so yi enum ebi won ma fa ho hyehyem tina se oba sima sese ne Kristo sa pese owo Yesu achi a e do benya bi e ya ge ye se ye fa nche adwama modie be oba wo kuno